Tano ye ba enkomo a edi kan odwumadie so menuanom ba betena ase na ye de abro na anope ye di nkomo bi eye court ruling bi aba abonten ene ye pese yesua mu ade ye kire ya dwen de yesua ade ewo eha eno na eye case benya eye popular case aga na ha nipa dodo na enim ababa wa bia ye friend Deborah Seyiram Adabla ono na okosama ne papa bia oye banka oye banka adwuma ne din de NS Kwasini Maako o se papa ne hia na okan sem bebre ena de kire no okan so obeware no obe hand down ma no obe manisika ya adwuma obe bona konhoma bosome bia obe toka ama no asase no otoka no nanso akire osanje ka no firi ni nsam eno na ode asam no court se eniema papa no kan ye ekire no nyina no court nhye papa no ma papa no enyo sa na ma no nyina ma no enema no ba ko ne se papa no koja na yire no meware no esan se papa no kan se obeja na yire na waware Asam no ababa wan a lawyer for the court January 2023 ya dan na ye 23 January Monday na afe na court wabu asam no nanu nane nansa 28 November na court wabu asam na court atemu mu no na all can say empena no ababa wan ne papa no twen ye no eye immoral society jetuma enyeye eye unacceptable by society enti ontumi mfa court tumi ntai na chi se wakotwe mpena na kan kire be ma ne so nya ne yire enware be ma na mfoso no otease na ode ne ho hyem ewo mpena twen no mu enti ye je ho patade de ma na enyeye court wie wasan abone kakura eye 10,000 agusu ano pay minuanom tenas na yedi nko asam no ye trekish kakra so ni pansa oba wo hia be ma no ose ono otwem pena ede na esa wo yo between se wo be ma na ware wo ene se ono na otwem pena de we na esa wo hwehwe ne kane empana twena na ye de kekenti be ma na kan ya na odi na chi ana ede na yesua free dia court akan society enye ntom eye immoral and this eye immoral there na yebisa se de na ma ne mema yensua free sa asem wei enti kwa presa fe oso te obia oni obia ni asemi oya obesewa ono no brand 2024 budget na braso se ye pass na onin se finance minister kan budget ya parliament for ye MPs no omo wo adwuma se omo debate we ko kire na dwen we ye we sa yemfa we nkan we hu yenyi we mfiri we mu ene na ye friend say debate no omo debate wi a ade e wo animu ni se ye be approve na chese parliament agiatom se dia finance minister be kan ye no ba ko mienu miensa nan ni nyina eye enti ya pene so ya agiatom aban fa nko ya adwuma ye getom wi a anamo edi akira parliament be ye ne se omo be pass what we call appropriation bill emra bi be ma kwan ama president and for that matter government no the budget no akwa ya adwuma your friend no appropriation bill enti finance minister kan budget na wie o kan budget na wie ye no o ma debate enra na yesenka o mo approve budget no na ensem si wo ho eno ensem a esi ye no majority stage walkout ebra na yebeye approval no omo stage walkout tos obema ye videos no majority baby na omo walk out no
obema e videos na ya hwe kakra e na ye say chairman sabonso ye press conference majority press conference they omo kan ye minority so ye press conference enemanti a wo mo e work out ye pesa anope ye hwe kakra na afi ye ahoma no ye pusu se etomu pe ye beko parliament na yakwa akwaje adwenkyere no de apa na speaker pe se na nka omo ye to aba voice vote to aba voice vote na majority no empre sanse na niema bi nkoye ewo mu mfa ma wo mo well mayenkwa ahoma no so yes parliament na to studio atoso na ye kwa ahoma no so na specifically dia na nani tia mu bie waboye amani member of parliament Edema Nkoranza North Yewura honorable Joseph Mensa or ahoma so honorable member good morning. Morning. Na anope apomuto say ya me adom boko na parliament nso ya me adom parliament so boko yo mummo ene adwuma yehu adwuma mo ye ewo ho on our behalf ene ne keka ho but enura BBC parliament yehu say at the time na mo pese mo approve 2024 budget no majority STG walk out ewo enumu wada Roma walk us through what they now fie honom e dey na see ye my the chronicle of event e see ye ewo ho leading to the walkout no na yenhwe wada Roma yo medase yedin kanu machia atifu nyina atia nananum atrankunya omo Nkoranza kunya saso so omo joso and say send you be say and chair na finance minister e dey reduce budget right eti na e was say yebobo ho na yagituma na ache yanyintum right eti emra na e was say yagituma na yanyintum na ya minority for yehu yenu ehu say budget no enya de ebebo agana fo enya de ebebo timanu fo eti ya din say nya de ebegatu eti say yagituma ahochira Ghana yewum sese no ebe fo ke sipa ama eti ahochire ke se abrayen right eti ya din say nya de ebegatu eno na edu abra el say to so aba no aye speaker eti sa say yagituma na yanyintum eti majority for say omo agitum na yeso ye say yanyintum na obi say no na say na ye voice vote minority for no ye say enya de ebegiatum but speaker say sanya yagiso no onu kwa na bi mu dia otimu say majority for no enanka omonwe no vote no eno na say yesu yanyintum enti say ekobasa na o say omokan ni padodo a omugitum na ni padodo a omun anyintum no very well eno na ekuru ho no ehu say na majority for no bim eni ho enti omo delay sama omo friend omo nkrofo no ma binum ebai eti omo bedru ye no na omo ni say samra no de ye kan ni pano a eno omo betumo anwene eti we na speaker say ye kan ni pa dia ye bo di anu asore gina ye bo di anu asore gina na e sa ampa wo ho edo na majority for no who say ebasa omunipa yinum eni ho eti ombelusu ama budget no ya nyintum eno na enam so ma omo ye say sa na tie dia omo be free right parliament wo apo eti ya dia parliament enura no ya esi ye no majority for no e pese budget na ebe ye koto bekuma
Adea Ghana for so no. Omo person omo gitum na NDC for so yes enya Adea mo be atum. Enti enya Adea be atum. Right. Enti say what you say majority for parliament wa na e no correct. Okay. Honorable member, the accusation who raise say woman na woman members no ebi eni ho no. Majority for so yet the same accusation against mo side. The woman can say sa head count na speaker person mo ye no. It was a strategy. Sebe ya mo be shipo mo so mo members no mo ni ho no nyina no ama womo aba. Wo be kire mu say yo emi say ni amoka no na yentofo bi ni ho ya kan nipa no a emi say omo bo di na wini ho a so bia be ho say wini ho ai most yetra from majority ni say mo do so sen ye right enti say munipa bi ni ho na ya so nipa bi ni ho a adanti na mo ntena ase ma yen ka nipa no na yen hu omo a omo do so enti ni amoka no no kwata na yen nipa bi ni ho but na mo die no edo so sen ye omo ni ho no enti omo hu say ya kan nipa no a omo belusu enti tira ma omo sorry free dem ho no right enti wadarumo in the parliamentary proceedings minim say boycott walkout any sanema nyina no a part of parliamentary proceedings enti omo walk out enora sa no ediem bio ena wanimu ebeba as far as the debate and the passage of 2024 budget na concern you me da say em say bibia speaker ensa eti nyame pe anope ye kwa ni abaka no na yebedi so if you say brahma so say e say yedituma na ya nyintum eti ko duro na ya speaker beta no enu na yebeti right no achi no other business ben bio na okay just before I be other business no kra no ma me misa we quickly say in all fairness say ode any DC wo joining now ye member of parliament e wo mudi mu eto nchen o hwe Nkoranza North man anim ahwe nyame anim ahwe Ghana man anim wo beka say voice vote no mo ye said the speaker say majority na win ye no kremu ampa no majority win ya no man win Satisha majority for no anwin and it's my challenge ye if you say sabra no na ye nipa e wo no e do so sene omo aha and nti ye hu say na was vote no enya bia omo win ye and nti ye challenge ye no okay enti wadarumo parliament ho no say eba voice vote a ye de ane de ano odin ene judge de awawe ne ana ye de ane nkrofo dooso ene judge ni omo anodin ena ye de judge aha enunti so ya de so utie ya na ye de no anodin but speaker ono na oye je enti ni obeka no ena ye faso enti se o ka se we ni de anodin si we na ufi se enya de a oti afia utimi e challenge no nti ma ye challenge ye no oh okay all right yaguye no ye any business in the house it is saying oh and ye woni ma bibra ye be ye apart from approval of the budget no right ye woni ma bibri ho a ye emrabi no ma o ma hihya e wo se ye gitum enti ame pa enne mo be ye no ho adwuma e be ye no so aka ho right o describe o budget na say ye koto bekuma ye getuma de ahokere bebre Ghana for
in your own view as a Nkoranza North your representative our parliament ho ujiri se de niema baako mienu miensa bi na wo budget no mu a eno ye kotobeku ma nka efiri mu a ebeboa yo am say taxes bi ma finance minister ede abehye budget no mu no eba ede ahokyere kese ebebrayin eno ti ena ya gwentimamufo ho sa taxes no sa tax no wadaro me bi ye den ya edoso bebre edoso baako ye den ebi ni say ye de at the time what dia baby am no no was like abinya or the time na me so baby asisi ni no say my friend several times and sana me epic eti Adea taxes edos na niema ehia timamufo a e wo say enka omudi ehyem atete niema so no omo antete niema so eti ene ya Adea ama minority for okay hedin Ghana for ho a ye prese enka ebe ya ye tete niema bi no so ebe ya ebe boaye na ya omudi abakika ho a ede akokere ebre no eno so ombeyi efi ho right honorable we dey yenya we dey educate ye kakra yenim say parliamentarians ye can ye try to say MPs no more at least 3 year responsibility more responsibility ma or mining nyina more responsibility ema mo party a mugina so echo parliament ena more responsibility edema constituency a eyi mo edem ko ho eba no nkomo bi te sei budget a ya ready finance minister ready budget a wie yenim say parliament ho de ya fremo ya ne mo ya ye post budget training and whatever ede amamo MPs no ye ready budget no wie ye no mo aba be engage constituents ama constituents matchere omo say budget no we ne wom na constituents so akere say da bi ya ni nyi we ho enti mo kwa approve yi no mo kwa munyi we mfiri mu ansa na mo approve mo ye sa ade no yo me das em se senya obi say na enka e was say read the budget ni bia enka yenya mre na ebe shia constituent but samre no enya bia yenya enunti yewie no okoye push budget workshop eno ena ye tere ya gan ansana ye be debate enunti yenya atanya say ye ba constituency nanka ye be hia ye manfo right senya waken ya Adea ebe fasa no se be ya next time say omo read the budget here ebe ti ebe hia ye constituency ya mo na omo so de o magin aba right na eba debate na ye de asem say ye manfo say we dey ya say we so ye ntia say ti samre no yenya right iti munyanya samre honorable member ebiomimisa say budget no mo be approve anamo approve no hwan adwen hwan to me na mo de ye is it mo party anamo as individual MPs no madwene e na mo de be approve anase mo mfa approve yeah as individual MPs and your party no if you say they represent Nkoranza North right enunti so bibi ewom a M1 Nkoranza North a eno na me de magin e man penfo say enya Adea ebeboa nkrofo eti enye party no right na
yeah represent say party ntina yentiase yo right honorable member my ye na wase na minimisa no pay mo be ko parliament ntino eno achi nso bibi fufuro bi ase a ye beba na ye no aba bedi nkomo e wo ho enom yo medase right abusiafo eni auti ye Ewura Joseph Mensah oye member of parliament edema Nkoranza North enora asama e course wo parliament ho ne ye ya majority omo budget omo de akọ omo ye se omo ntena ase maye mpaase omo pie ye no omo ya te ase se omo ye voice vote no se speaker be kan se dodo a moje tomo no monka ye ena eye den ye fo no omo wa ban na fa no kan ye dodo a monye ntom monka se no ena omo monye ntom no so kan omo no na omo ni mienu si ye no ena speaker se dodo na omo kan se ye no omo de no ano odin nti omo na abato no omo awene parliament mramu no ye to voice vote na se wonye den wani nye ho a utumi challenge speaker ruling no order paper na omo kwan ena omo challenge speaker ruling no parliamentary procedure na kire se ye challenge speaker ruling dia e wo se ye speaker ruling a voice vote ye challenge a e wo se ye head count no ebet e wa hodo mienu ye betima abodin ye betima ma munyina amapie ye bodin ana wa betena ase ana ye betima ma munyina amakogina fa ye bodin ana wapie afiri dom no mu na wakotena ase uni ho ana ya make o absent ye wi a na ya kan ebi won so anora de no na o se ye bodin ana wasore agina because munyina ate ho ti ye bodin honorable Owoahene Acheampong na wasore na afi ya hu se waba saa na kopem se ye be 277 ye wi omo ama no ye te firi mu a na ye hu nipa dodo a e wo ho enom eno na majority for no say there be ye ne saa by the time ye be kan kan omo nyina 275 for no ye be bobodi na kosi awie ye no na minority no atwe wo nkrofo o ma ye absent ne do o ma ba nti no omo nte ase e ma ye nye eno ene ma wo mo walk out e wo parliament no ba ye nte ase se walk out boycott ni nyina kan parliamentary procedure no ho ebi ente ene ombekọ akotena asem no so ebiem ni ebesi bia no yensem trofo nana ya achiretwie no mo ho wo mo de amanebo ebebre yen ama yehunu but maka no awie no yemra studio no yemadi yenkomo wo ha enom na anope nkomo a yedie no sada me di kan ye no court case a ruling na ba bonten court case no ye pese yedi nkomo di sua de ade a yedidi asua no ene se ababa wa bia ye friend Deborah Seyiram Adabla Monday 23 January 2023 na oyeden wayeden okay mintio quickly wa hansa na yenko ye bekọ no so because eno kura hia chen again no de no ayene yes ni nyina hia but ye can hia pa e wo hanum enti de na pesa o kan wo na asem o kan ye no ho call la ye ne papa no ye no share microphone na menhwe okay all right yeah wo bisa no me de ya na mpempi no ye di jawane ye de asoa wo ayene obi a wo ye member of parliament ya wo kọ akogina ye nan mu watimi ehu se ye de baby ba ayikotobekum no sa asem no what they are rubbish ni nyina I must be here and be straight to the man na yema what they say ye representatives ye MPs no ntia se ye tia no nyese ye soma wa na eche se be wo nko na anim nyansa wo e bi akwanya no wanya right wo de no to nchen na mbese mbisa no na menya akwanya bi mbisa ne se wo ye truly politician na se e ya bato na to ne kwam ne ye to ma no se eho MP na moko akotena ase na mahunu se finance minister e the budget aba budget no mmoa man no wantimi ankire ade ba ko mpo e budget no ma entumi mmoa entimi mmoa and you dare say baby am o baby a wa ye den se si ametuwe me hia se me gina special place as me hu se me toilet ane bo wedding me to fuel ane bo wedding me tuya water bill ane bo wedding I don't need any special place inti papa no oma omunim
Yewura Joseph ya wo ye Mensa ya wo ye MP for Nkoranza North mon kan kire ne say ne call na wo ye no saa asem na wo kan no me to me hu se wo de abo asem no nyina egu a kire say monguo na mo so mo bo agu no ono tu ono no oni nyina so but what I say they bet me a reflection of the whole minority no yes say boy na ye pese bogu keke boy na ye say bogu keke because say see when you big platform yeah here NDC asem a wo kan Yewura Emmanuel Kwadwo kum so why they say NDC o aine enti saa asem na wo kan no ejina ho san ma Nkoranza South wantimi an my single yen we ade o say rubbish o say man ti ase say saa call na wo ne wo ye no a wantimi an kira de ba ko pa finance minister de shame a embu e ba be ku Ghana fo na o kan ne tra keke no omu ni nyina so bia de metimi aka no me da say over minim me de me mamu ache preko na yemfa enchende over minim be kan no bia na say yenko yenim honorable akasa na sade kefa kan na or represent Nkoranza ye kasa de ewom se north and south na so onya kasa ye no akasa de ama minority no kura nyina na to me the entire e bia wantimi amo bibi so no e bia na ba bi ho no kwan ho aha antina wanka bibia ma yenhunu se nkomo e bia wodi ni on se mpanimfo so ya wo mo ntante bo aho na menim se ene se budget man nyina de budget yo man nyina de nke yese utimi ti bibi ho anya hwe ba kompa bi se ade we nti ena na yani abre se ye gitumu a emo aman no na ensu ni nyina mu no aja wakasa se ba ne sa yese minority no omo se de nanso majority ewo omo we nti we issue nana arezi budget na ye Ghana nyina budget oh yeah MPP ene NDC ene Ghana ye nyina na ye form Ghana for no ayete oman no mu no nti no se ye the budget ba na se minority mohu se enye de a was some my tears in India, and na subsequent and babies and say, what do my adwene prove budget and I say, yeah, constituency. And also once or no, I representing the panel, do not the adwene, you will name one grand and my by name one so. And I went to anyway, Yantwas na Yanshe Ewaha. I don't say good morning. Oh, yeah. Abone kashire abone kashire yo abone kashire kama ya na wa mic na ben kakra wai ani me da say na yen konkomo no so na be kan pidie no be yen konkomo no so na kan ho asem yo enye wo ma nti a wentumi anka nti right okay me da say bebre no de ma menim se sa story we mumu biate anana matiatra sa story no aha ababa wa no nsema na odi mande efiri be papa no ho ya twen akọ ya twen aba ama ye kasai ya de a court se nema obisa no ye de mana enye ne me pese ye hwe na ye ka ehons asem ne se saade ne ya akwa ye se ema bebre pe saade no obi kura one be ma bi ne tena ye ebi anakakra awo kura bam wose ne bi asummi na menko ebi a wose yemise na menko ebi wose yemise na menko but ade ba kwa mani je ho ntia na mpese ye ka se wona adi sua de no judge no kan se anamono mutu ye ne ye immoral yeah society enye ntom ena wote ase na akọ wura mu enti ye je ho mpatade ma wa enye ye eno na ade sua me pese ye sua firi ha na mrantie ene mabawa efa bibi efiri mu babinim over mamintio asemba no ankasa etos ababawa na wo se oje ka oje edan infimiensa dan ya hayama no oje bosome allowance bi 3000 bosome bia papa ne njan ne yere no me ware no esanse ono hwiaye no o kan se obegya ne yere na wa ware no na afi wagye ne sika bumbi lamsam
e dey akwa start business na what's an to car man okay car na kra maka we no na some of the court ete wo say over nana asem we bae no me were ho pa na anopai ma memma awafo a wo mo wo mpena nyina so mo na fe wo mo hwe asemi ni wo mo ti ni wo mo ti ni awafo aye wo mpena na do ho aka ho waware so ni mpena da bu ye bema oni mpena oho oni mpena kan fofo ene anopai awafo a ye wo mpena no mo nyina me ma wo mo achen se wo mo hwe sompa e wo Facebook na fe YouTube ho eno achi no we ya sere na me se wo pe nyina no ka manager born wo no ho no se nka wo bo bi wo ekunafo achede ehu a anka asa no kura ntimi nkokot na kampese yakwa akoyiye wiewie no amasesei wo yire hu se san ono wo ho nyina wayi ni yemo wa no de wo ye ni na nana we no yemfanye asua de pa blackmail nana ga ni yo oba wati sika ye ne ho ade so obi enu ho wati sika wa ne tamfo wa ye ne ho ade no wonya no no wo mewa wo saa na ya na eda emeba wa no bi mutirim ye wa adwen bi se unya kokofa de owu kunu ni de ana wo yire no a se tie bia won se da mfa on to pressure bia ma wo frɛ no kura o peke ko na ne yem hyehye no obetimi afra se business co bia bon so de asore na wakope ba bia agina se bia kudonto na o de kokwasa bi ntokwa bia mfaso ni so na one ne yira afa kwa bi so no wako nenso obeko no akobo kakese pa wa bonten na amane mema ne hunu wayi sidi ha tofie ni agine sidi apem wa bonten oba wontimi nka na ehye ne ho eka ho bi pa na yedu ba bi a sabio etwe mema no kokese no right esan se obekwa akobo ka bi a mfaso obi ani so ojeka na di okan se lamp ya kan lampa etese asase kotu kuma ya abuo awai te se Nkoranza of aseche bridge ebuye se de na tie no buye no sika sinanim te sa o sanso ape na wo hye na brabo ase kura ne se waware ne ba na wo mma no se sika ne emisa se ne yire na dibida wo ho enti ye ma we enye asua de ma yen na asem we nso akwa kohini nsem pii pono because sa case we bebre atwa to wo mo phone so ya mo de be reference wo mo de be di ano nti bire kwa animu no se wo de wo ani esise wo kwa akotwempena kotare obi se bi oni kunu ho na wafa nyansa kwana akotwa no soso a emra no ada ho pefi me de ya manage ho no se emra no obi di so se etia eye court mi ehu se eba abato a polling station na ewe ni no nti se de obi etrim ene se court asan me ehu ni se empena twen se bi enya brabo papa ye wo se yesoso so wo ye mpotamu na wie kura me aka se ye de kokoto nti akwaje ho mpatade nti se bi osum brode anso a onua no wasum kwadu fa ye asua de na afi se wo ne wo yire ne wo ho ne nkwada no a mo wani nko wo mo ho yikase wo fie na yikitwa bi abontene nya sa outside gentility enyi tisa outside gentility home cry na me daze na mami mra wo na mentie won so wadwen wo nkomo yi meda ofase se wa demonstrate de oye ama ye hu se oyi kese wa abonten a odu abo afia oyi kitwa enti okay Owoahene meda se na no na me tu kwan na me te se wo de yiru anoma betena na wo kyekere aware who say me send the voice note if bisa questions ahodo yes because me anu pese me register ma wade okay nti ma ware na me de me kwa register me hwe mre ne asotore wo ho ansa because we license pese me ye license no GB license no ma she ase na na me bisa question no kra me say me yi no kra ba me certificate no kra hwe aba Owoahene me de moral lesson bi na me peke na mafasa ko nya no so atu me comment fo na emaya sebe wono masisu won so metu wono mo fo wo ye bema empani sebe baabi ato pa ko no ho ne sisi wo na so yetete abete no na ne cha no wo ye bema na no oba atwempena empena twe ka wumpa nti emi hu se ene mafo bi no mutimi boka na
waware baako pɛ ɔware baako pa waye na dwen sɛ o twempena nko a wo sa wo ha ho eka so what I say ene ware dodo preko aha ni obetimi a no waware bi aka ho preko na yɛhwɛ de sɛ mema bebree sɛbe yɛkɔpɛ oba a yakɔno ntini yɛgya yɛnyansa wo fie na yɛkɔ a nsɛm a ɛni sɛ yɛka na yɛka sɛ bɛma wobɛfa process mu sɛ wobɛka sɛ me wɔ yere no is a big deal ɛnyɛ agodie nti obi a wanyini nyansa ne adwene mu na ɔware no aware no ɛnyina because bɛma na ware marriage is not for children ɛnyɛ nkwadaa asɛm sɛ obi bɛka sɛ ma ware ɛyɛ bɛma anaa ɔba a wodi mu ɛna ɛdɛn ɛwareɛ nti bɛma sɛ wɔware na sɛbe wokɔ akɔtwe mpena na atimi ka kyerɛ mpena na wɔne ne kɔ akɔtwe no sɛ megyae me yere aba bɛware wa ɛyɛ asɛm a ɛmuodu sɛ bɛma no kan yi wanka wo medeɛ deɛ mede bɛtufo ne sɛ nipa bie ni wɔ ɛsɛ sɛ ɔma wadwe mu yɛ ha saa na there has been an incident yɛ a bɛma bi akɔka akyerɛ obi sɛ wɔno deɛ koraa deɛ wɔni yere na ɔkɔkɔ ɔbaa no a ɔne no ɛdi ano na naso ɔne no ɛdi ano awie no ɛkɔtee sɛ bɛma no wɔ yere bɛma no kɔɔ ne dɛm a na ɔsesa ne nkyɛnse a watɔ ama no ne mattress ne fridge ne ayi TV ɔsesa ne nyinaa de twɛn kwan no sɛ sesa wadeɛ nyinaa kɔ bɛma na abɔ asesa yi ba bɛ na mebɛse ne pesesi anam de akogu ne da bigo me de kofi a me yere bɛbɔ me ɔse nti wo wɔ yere na atim bi wa no ka sɛ wo ne yere ɛyɛ asɛm a mɛma binom ɛma ɔmadwe mu yɛ ha ɛka de to ɛmaa no tim na ɔbaa ne mu odu na woduru ɔbaa no sɛ woyɛ bɛma mpo na sɛ sɛbe wohwɛ wo yere yie na wodi wo yere ni a ɔbaa pɛw na sɛ wonim wo yere a wobɛtumi ahwɛ wo yere no ho mpo ama wakasɛ woyɛ responsible nti nyansa bi anim sɛ bɛma ɔbaa watumi ahyɛ n'animonyam na atim kɔgu n'anim ase kyerɛ ne yɔnko baa sɛ woni yere anaasɛ megyaa me yere de aba abɛfa wo nti ɛno deɛ mɛma no moma yɛnhyɛ no so na yɛma yɛadwe mu mmie ɛwɔ ho so wate aseɛ na yɛnhwɛ yɛn nuamaa no so ɔma yɛ ɔmadwen sɛ ɔmode mpratwe ɛbɛ blackmail mɛma bi no anɔkwasɛm ne sɛ woni obi twe mpena na sɛ nipa no ɛwɔ ne yere tie ne yie o ɔwɔ ne yere na empo ɔwɔ traditional marriage mu so obetimi aware obi aka ho a bɛɛma a wonim nyansa biara no sɛ wodi ne yiri ni a ɛna ɔbɛsɔ mu yie ɛde waka ho meka bɛɛma onim nyansa ɔnyɛ bɛɛma biara na nim nyansa bɛɛma na dwen mu da ho na onim nyansa biara no sɛ wubu ne yiri di ne yiri ni a ɛna obetimi asɔ mu yie ɛde waka ho bɛɛma bi otimi daadaa ɔka kyerɛ wo sɛ me kwambia so megya me yira ba bɛfa wo na ɛyɛ wo ɔbaa no wo nti na ɔkɔ akɔgya na yere no ɔde bi bɛyɛ wo ɛtoɔ na wo bɛhyia deɛ so kyɛn wo deɛ w'anim na akɔ na obɛhyia deɛ n'anim akɔ no kyɛn wo sɛ generation no ɛma no sesa ahofɛ no ba mmɔ more especially me Nkoranza for ma ɔmo ho ɔfɛ paa Ghana ha kan mo ɔmo ho ɔfa Nkoranza for ma mo ka ho mo ɔfɛ so ati ase ɛne ogoro ho abɛka wo sei sɛ ɔba yi ma wo sɛ wabɔ asesa kure mu wayere ho a obuburam asɛ ontimi nkɔ ne kurum no wɔne ɔyɛ adwuma wa wo na abɛto yɛ nanso wo baa yɛ no ma hɛ kwan anam so yɛm dum sɛ so ati ase nti da bia na meka hyɛ yam yɛ ne monyam sɛ me kurom Nkoranza de ma ware ha ɛbɛha me na sedan ka Nyankopɔn sɛ me so me de mu wɔ ha yai bra ɛma no binom adwen mu yɛ ha adwen yɛ ne sɛ obetumi apenetrate ayi bɛma na adwen afiri ne yere so na wɔte dem na ɔhanya ne ho ne ekita minti ya me magye na firi nsɛm mɛkyerɛ sɛ me ne yɛ baa mu ha wo yɛ baafa ɔbaa mu a ne esi ne so canopy no wote dan gye ɔyɛ baa mu a hwɛ wo so yie wo ne bɛma a wɔtwe ɔwɔ yere ɛtwe mpena bia na sɛbi ɔbaa no wakɔ ahokyere bi mu take an advantage ɛmoa bra kakra bo betumi aboa no gye wo mu akɔ ɔbaa bi manya wadwen sɛ wo ba bagye aboso sɛ woyɛ wadwen sɛ wo bɛyɛ ɔyere atɔso mienu a ɛno nso kosua ho amambrɛ ne amane ne ebuo ne ani die ewo na fa ne kwan so die betimi aka no etie nua ba no me ka besi sɛ ɔhyɛ ase nyinaa no mehu sɛ ne trap no bɛchi bila because na onim die ɔyɛ hwɛ meme ne bɛma na nka koto paa na ne bɛsra bɛma na de akɔwe ne bi ka kwan bia so amefa so adɛdɛ ne nya no ka mefa so adɛdɛ ne na me da se na wo de atom adanse papa na mentie won so wo nua no mienu adi kan kasa de na won so de ka ho yo meda wase
me ofa ne me bra panyina kasa bebre na ba kasa pa eye me de se ba bi no o yitu mu se be ma hokope oba na wo be ka kire ne se me gya me yira ba be fa wono se bi na be ma no onim nyansa na ade na be ma kra mpo wo yire e wo so okofa oba afoforo ka no a se ofa wo kwa akofo oba no hwe adwene abia wa epo bia wa bo a wo de tu oba ne tim minu aba na asem ne ebogu na ye me ya ebia no ofa na mana boaboa ne ye me ya pa wo yire so ne yire mu wo kwa akofo oba afoforo hwe po bia wo body tu ne tim epo bia epo body tu ne tim ti na ma ne te ase e ma no epo no na okobisa ye no obeto ka ama no obe hare dan 3 years obe ma no bosomi akatua 3000 obe ja ne yire ware no waka we nyina agu yire hu fia kire ne yonko ba ebi kro nchen ni bebre sa ebi a yire we di munyam bebre chen no but wa ma yire estupi solo me kra me na o ka sa kire me kra me hu yire kra me mu no me hu yire kra me mbu ni ba bia minim de hu wo yire hu ehu wo me nso me hu a wo ka kire me se wo beja wo yire ba be fa me hu yire kra me fa respect ma no right we koma ye papa no eni enua mema mo aware a still omo ntina omo yire ho wo peso aware a polygamy ni ye gitu mo Ghana ha sei fe bi ka ho ware na mamre kwan so na toast to be ka nansama se toast no waye bi no toast no waye bi no me did this ware class anu no so be enti no oti ho a wo ye sa na via na na to se hu ni sei me did say sa na se de oni ye tie wo fia ha no sa no ware obe sa na me ka so toast ware sa no be toast fa we tu hu fo enko pe enko ware na enko fo oba fo kan chen se wo be ja wo yira kwa akofa wo be ware fo no ye gitum eye pa so ka sa se Ghana ha sei aware dodo ye nsi hu kwan eno ye fa better dan so kwa akope oba no be bo epo bia to ni trim minu aba na asem ne ye me ya se wan we ne eye pa e wo senka be ma no e senka be ma nya punishment e wo en se ko pika no wo yire wo gu ba da me gina omode ma for the first 10,000 cedis no isua omo e ka no omode ma na na ade na ka so omo ma ne ka be 50,000 cedis unim what were you for the first court place embu asem kwa before a court be bu asem no court hwe enema bi e bata nsem no empra twene na ye nji ntumo Ghana ha da bi nya empra twe court hu say of fabricating story no the same thing na happen ye wa ha say ene ye so mpan komo lady bi a wono no so akotale obi kunu hu papa na ka kire ne say ai me wo yire e ma me yire hu say ye twe mpana okay ni nyina ne say problem ni nyina ne kese if okay what they say oba no court embu asem kwa court hwe asem no hunu say nsem na ye nua ba no keka aye no ofrafra mu tum nkyene e de blackmail be ma no e na se be mpreduasa be mai brana mi mu kwasia wo yire nso brana woni me ntwempena no wahwe me e na be ma nso kita na kono na wabre ni tedua na o se obey bra na se be mpreduasa ye nyina so ye nkote ye hot so se ye nyina ye nkote ye hot so a eno no ye kabo yo enye kabo nti court emu asem kwa emse court ehwe niema bi a ewo ho a oba no kan ya wan shede nya evidence sake bia na court ni gina so na di bu asem na so kra na da bi ma asem nsiye Nana, there be massive of calls and all. Legend. Me say enra ye wa ha say na sompa nkomo a ye no. The same issue. Ababa we bia no be ma ne kope no. Ensem okeka tu ni tilimuntu but be ma ne nyansa okache ni say e ma me yiri hu se me ne wo twempana. E na baba wa ni yi nanim ko oba man ni fie ne nam so aduabo nyina apiem. A me no ka say de ababa wa ne aboni dua ye pe akwakoda no. Okay. It is simple. I'm man, Mokope, Mamusu, more point. May I say, I dance a quick one, my so 30 seconds. Now I am far for no one. You see, sometimes member young can see challenges, but we can see a come. You see, of a pumpkins, and sometimes outside gentility home cry. It is very simple. Or banos or pewa or pel. It doesn't matter the kind of ways are oko can sweet ways are oko can the idea, Eddie Trainer. Legend. Yes, sir. Me brapa ni kasa your friend say nana ba ki fa kasa no kan sem bi wo say
say we a bema na se wo honoma irrespective of say the oyiri tibia the word yiri e da no so na de ne ho efe chen oba bia me I see my wife say me yiri aduane me de chen oba bia e was asase so because no matter what or no na me ma abusua enamfo adofo any atamfo nyina ehuni se oye me yiri o kame no nti there is no way say me cherish me mpana chen me yiri. Okay. Me we am implant me so bu me yira nim tia eno I'm done with me da say mame yemma frefo no mremu at this point na ya rap ya be ba na brother awram ewo ha enom 0598 994 994 0598 994 994 enkomo ayedie ababa wa one pa opani bi atwempana na wakosama no opani se niema o kan se obeya ama no wanye nti no koto nye saa nema ni nyina emfama no ojeka on hare dan fie miensa bosome akatua 3000 bosome bia o obeje 3000 onya na yire no nware no na o ma no sikapudu a ode saa sikapudu no ebe kwa akobo ne bra ne enti a wo je saa nema nyina ne se bema no hia no no saa asem no na o ka kire no eno nti na o je saa nema na firi bema no ho minuanom se oba no said ya court abua say the man enye ye no ene wo mo ya adwen won so wadwen ne sen 0598 994 994 0598 994 994 obo awura nkoma mu sesi a na wakire wadwen taw na afi yaba ene ya wada ye sore a abibiman ebeba so ewo ha 0598 994 994 bra ye twensa wo frɛ no beba no ye ka wo se Sompa Akyɛdeɛ no ejina mu ya twere kunafo din awie ye sraw se wo de omo akakra ebeba abeka ye de ho na yetumi ahwɛ ama bibia ye kama meba nam de number na betu. Good morning. Hello, good morning. Good morning. Meba jo udin ni baby a okasafi. Abeba jo your friend is me kasafi tibodom. Meda say anope me yentie we. Ede me fa do dia fo no de no so oba no oni wo kwan se be ma no ma ne wan si bi kura. Yo. Ta. Ya da say. Ne ba no binu so banye. Good morning. Good morning. Good morning, Menia. Meba jo udin ni baby a okasafi. O fa tata driver ni ebusia. Ya da say me yentie wa no pay. Yo. Me pese bi bisa se be ma no ko ye den wo yire. Panifo bu be se bo she ya kada. Enti media bi susu se so agye tum ko adia. E se wotua. Yo. Yeda se no zo dia de bae 0598 994 994. Oze be ma no okoho ekoye den. Good morning. Hello, fine morning, boss. Me ba jo zo di ni ba bia kasafi. Ba je frame ya je kasafi na ba se papa. Yewra, ma yintie wa no peye. Sana odi e oba ni nyene ne ma be ma no so bebre tia fuo. Oba ni nyene ma no. Ya da se bebre. Court de se maye mfa ma no. Se mema no moko ho moko ye den. Okay. 0598 994 994 0598 994 994 Adea Akye Abia adwumadie su ne ha ye Sompa ye won Nkoranza. Good morning. Good morning, Owoahene. Me ba cha odini ba bia okasafi. Acha honorable before them kasafri sika. Mira, ma mintie wa no pay. Yo, sabe me bi kura sesia ni na kura bi kura wi SS ope kwa nursing trainer na teacher training college a. O sika kura wa mo na wo pass no. Enso twi sika bosomi o kwa kotua maba no. Ifi se ne katua so pa. Aye mistake aye me man ye me mi hu mfirim. Ye pa die hweye. Na sa ne man ye nyimfiri akwam na ebe ye kura ye se wo ba kwa brande fa bo wa busua. Me da wase. Yan say that say good morning. Good morning, me Owoahene. Me ba jo odini ba bia okasafi. Me ka chama ni o. Chama me enko. Me ya beka bina se ne aze brulin katie na ye beka budget no kakra na ya kan wi su kakra na. Ye ni bra ye ntie we no na ye enko. Chama. Ele ngane me pese ka beka ba do de ma me nka wi su kakra. Budget no ke hia me. Ye be ba beka budget no ho asem da bro. Ma de ne me ka tire union member ne se omtro monfo wo ila ta ile ho yo na fa wiska kakra wo no fa hwe wabusia because maro de ne no
Omaba no be answer na baby better for no na e bia ne dan ne tra ma aso. Ana say iPhone bi no wo pe. Di ba na anzo no boy to ma money no. Because no iPhone dan halo no aga. Odu kosa wanwia ana se be odu kotwa obrosa. Odu tuma si udan. That time no puni the baby tin kwa ana se baby wo wa. Ba ma hon ko de si self contain atom ka. Ba sabi o ne ma no so da bonsen. Yo. Di no yema yani no. Yeah da say. Chama why adwuma ni nyina yemfa ofra adwuma di nsi ha enom. O say ma wani nkan wire ho. Tena wire ho. Afi oba na ade na nam suma se no mo wi akrante ne ade ka se krante a wi nyina wo cement na wo hwie egu no. Anyway, yemfansi na mum brother wrapping up for my na yemfansi. Na me da se pi ye da tiefo nyina se me de we no first of all said the empanifo nyina di kaka men discredit ye see nkundwafo enitwa. So men discredit o yere and now obi ane no ho for another person in any way. A man o me such that o ye tactical obetimi na call live bi anases channel bia or better was it just a matter of time and the way you do it and here back too court and they will see throughout the case in a mianga and said I am there and yes ababa 1 year son of one be bad. I think it was quite harsh on her side and also sometimes one packaging the case because not bitterness in it because we be nyana yereme waro o ma lamb sum na niema ka monthly 3,000 Ghana monthly stipend 3,000 no you in your bed one stipend grab it 3,000 bit my stipend 3,000 you be whole year so what you say auntie we no see packaging one packaging but I believe say this case if not court to cry na I say out of court you settle na akwala na yetimi compensating in a way na sa niema no ye omo yes sa niema no omo very careful because right over my na was say bre no atia yen enti ye beda brother Philip ase ye beda nanaba kefa ase ye beda yura pam ase adanse eba bedi adanse wo nkomo yi emu wo ha enom papa toast enetim fidie na chi osofo Ike boni chidom ama ye nyina e de aboa ye wura nkomo no a etoso mienu aha ye ka opportunity ho asa opportunity kura ye ka no wo ho mo bia eno ne nkomo a ye ba be ka na de enkra na opportunity obeye den na watum identify opportunity bia aba wakwan emunansa na yewura eboa no ho atena se no ma yenkai wo se sompa achede no ya twere kunafo no din awie ye je waduane usika kakra wontoma watade wo mpaboa wo de boa okunani bi ewo ha eno wo de nyina ba nyame behira wo bibia be ye kama se wo de ye sika 0598 559 802 na wabo awura yempese obi ade yade be kwa akodi bronya ebe enti wadaruma fa wo yade nyina kɔ 21st clinic na koja yade no ewo 21st clinic eye ba bia yesa yade ahodo nyina stroke diabetes pressure na ewo soro de ewo fo atipaye kronkro ye be tu ni nyina ase ede na yade ba ko pa ya atenka ewo mu eye sciatica woto asentini no twen kɔ na ase fom ho no wo de ba ye behwe na yasa ma ye wo hu nuru papa 15 branches Ghana ha nyina ena ye wo ena afi Nkoranza ye ne Presby Bank di anim hwe techima ye ne Agenkwan FM di anim hwe Kumase ye wo ho Sunyane ye wo ho Brekum ye wo ho Wenchi ye wo ho oba ye nchen ya ye no bedi nkita 0540 311311 na one ye ne emonkomo Atiko Home Store or say Brabedu Janina ewa ha na ebetumi aboa ama bibia ye kama Atiko Home Store say open fridge, open TV, open fan, open ceiling fan, gas stove, cylinder na ekeka ho ye betumi aboa ni nyina sanso na obedi aduane te se emo anwa anomde ahodo ntwensen mu nuane ntosi e won ntwensen mu makre sardine ni nyina oba Atiko Home Store obefre 0243 629295
na na te kwa no hena bro sign no e na unya life p mixture immune system no be ye adwuma wo be ko atia nya de wa stroke ne yade etete sa nyina be firi wo so life p capsules no eye prostate ho adwuma ma prostate health eye kama bomode ana kope bi tumnika no pe yakoda di sam chairman Gabriel gagasi gengen omona samwa adua j chemical na Mandela Food Magb Ras Bobinten na Mr Kumsa fra wo mo 05518809118 ene wo muntu anamo na bibia anye se kwasiada wo kwa asore na wo ba kwasiada wia na ofiri asore aba donko abono yesan ko adom ahenwa anim sofu mami premani ohini ni adazoa otena se wo Sompa 90.7 de yekọ adom ahenwa no anim eya na watie ebetima abo papa yebetu kwan yekọ holiday yekọ akodi bronya ewa amanone ana nso se yekọ adesua yekọ pa adwuma na ayo a mepacho last chance travel and tour yakwantuo no mistake bibia da ne kwan mu kama enti anope mepacho so pe travel and tour company bi na tu anamon a eya na wakai last chance travel and tour no libi no labalaba ye ka se ye ye obi bia wiansa na osika sam so kra aba yakwantuo ye sononko ne last chance buy akwantuo aye hare akwantuo aye fo e de amaye nyina Monday to Friday ena ye adwuma ye wokumase Bookroom Junction ye ne Church of Christ asori de animhwe Accra Achimota Kisema Junction hwa Cof May Plaza mu ena ye 0543565968 anase 0553985231 ofra ye na ye no bebonko nyame ya aduma enne eye yawada anwumrei se nyame ye yado na ebo nondu a ye be so yadofo ya to dwumadie ni din se odoso mimu no kwasem oso odofo mu ani kan ye pa enti ana dwi ya na wo share wo Sompa TV wo share wo Sompa 90.7 Nkoranza wo share wo Sompa 93.1 Kumase no wo share Sompa 98.9 Sunyane woni ye na emonkom na yenso yadofo na yedu Sunyane de ana ene na ensem na esie ensem a esie nti ya na watie eye ensem sisi adwumadie eso na kwasiada nso du a ya ba be kire ye gidie gu ahodo na wo gidie enese ye kire adwen kire gidie di suade kwasiada ye tenase anwumre nonson kopem nonko na ya bisa se bronya eso wonfa so wo Bible mu na Bible mu sefa hepoten ena o ka kire ye se ye ni bronya na no Yesu ko Easter bre no o ka kire se munye wei na monfa nkai me adidie na etwa to the last supper no eno eye commander wo Bible na bronya no nso wo hefa onti ase wo bronya ho ne de wo kwasiada we ye kire gidie efa bronya eya na wahia ye na ya kire ye gidie babia ya duri ala construction wo mo da Roma ye de abibiman ebrel yeduru abibiman eso a eye dwumadie sononko a yedi bie yani ewo enema ahodo bi eho se be ya brabo ne yasetena ebetumi akonkan enti baby bia wa wote yenka bia na abibiman ne bre aso ala opese usua light ho adwuma usua plumbing usua tiles to usua dwumadie bia opese wudi a opese usua adwuma wako school aba opese koya attachment obejewo one NVT for wa yonkofa enti no okọ ne nchen obema certificate a eye NVT for certificate free aban emu osi adan ton oton sase ala construction ene wo mo ba ye ama adan sie ne nsasesem aye hare ede amayen wo mo ne so yasene amaye de eye abibiman abrewo me kwa aba Yano ebibimbe yeah.
it arises when a person find it possible to do something that they have wanted to do. Bra opese wo ye bibi. Sa brain mu na uguso a wo ye no ne wo ye. Nti eba uhunu definitely. Bibe bunani agune de so de. But ya ade a wo pe. Ni amehwehwe ni. Wo nsa akoka pepepe. Mpacho wa tase. Onenam oton bidie. Otie na ese krobiso bidia short kese pa. Sa kwan na wo hwehwe. Nti nya se afe ne bi kura ba be kan kiro wo ebie to wo se ese bidia short wo kuro yeso o find out na mpa bidia short wo so wa load bidie gu ho a wo de kwa na che se apega wo dwadie no akọ na nim ti se ne atie no. Okay, nti opportunity no eye ne a anamo bi a wutu mu nko a anase ye beka se opportunity no ewo ba bia ewo opportunity no ewo everywhere. Kwanya de abrabo full of opportunities. Abrabo boy. Abrabo nan kasa opportunity. Nti yeni nhihye foforo bia ewo ho se dada asetena ne anama a yetuin. Eno no opportunity ne ye nyankopon bɔ ade no resources a ebehia ni panyina ode aguo. Na hunu ne ya na ne hunu ayede na amayen. Nti so hye bibi ase a eno a timi de ne ho ba ma wonsa kan direct kra. Okay. Nti biti say ebia me sorry anopai me pe bibi mayo mini madwene de me pesa de kro mayo ba mini ebia eho aka de a me de beyo preko pe mi hye nipa na nkomodidie mu a metimi me wade we me pe obi amana ye ekoba ne sa me a me pe bia ye no na se me konya ya eye opportunity. Say opportunity no eye ade e betimi aboa wa ma watimi aye ne a wo pese wo ye. Nti se ekohia pepe pa that it can no ne opportunity no. On say ba say answer na be ko no so no. Say bia bibi na beto. Yeah. Se si aye na me machi osofo say bia ade we aba yenhwe na yenkoye bia na nka me madwene mu no me nhye da kra nwen ho ba sofo be di nkomo kire me no aso mani akoje ho madwene akoba so meka say opportunity and say etimi boa wa brabo nko ade a na opportunity ni na me kan our spirit and our soul talk to us yen honhom ne yen kra na honhom na nkasa de kasa kire kra no na wo kra no de amawo enti ye wade bi wo ho a ebetumi aba se unim se ebeba senia eba no but wo pe bibia yen nko anti no otumi communicate to other people ma omo de sa kwanya no ebeto enti ewo ho sa right and some aye kan opportunity aye kan ewo ho mu bia that question no mudru pa ewo mu bia ana se adeye mu no nipa binum na ewo ho ma wo mo opportunity no so o kan say no any ho ma bia answer no you wrong o kan say ewo ho ma bia answer no you wrong nti na ye gina hen answer no ne ewo mu ne say obia wo opportunity ma bia de enko the gravity of the opportunity no the quantum no obia de enko bo obia so de ebetumi aye bibia ebetumi abo nipa no ne ntra ye kan sa ne say yen ha ntra me translating in that way because yen ha ya wa bibi memu no obia sebe odi dem kakra no ye hunu ne say otimi ma ne dem die no eje ne tena ase ema oti ase se on de ontimi nya hwe ba saa kwanya no a ewo ho no yo ye bibi manwa no wanhye da nya saafo no ntimi anya ba sankrofo no bibia atochema wo nipadua mu no nyankopon replace or the bibi foforo shana mu ema saafo no saafo ntra me ma saa exposition no me pese me chiri mu ye pa nti obi bia ya wo no physically challenge no
wo potential stronko bi woni mu a obetuma ye niema serious wo de toto ho a ukọ abrochi a mrofo no bebre wo ho a potential omo amu ewo problem kakra no I say omo nipadua kwa no bi ewo chima no saafo no ukohunu niema binuma ya unjinni na ye ha no esan se yenya kwanya ama yan kire ye saa niema no ntino ama binum de aka hye binum de ye adwuma nti me gina kasafidie so ma bone dawuru a kire se nipa bia wo kwanya na eye wo level wa hodren so nia Nyankopon hwe ne nia opese wo ye so ne Nyankopon hwe na odi apeyaw nti se wa ma wo tebia anje antum se tebia me wo media me ntim nya hwe na wo bo ho so a wo betima ye nia ma kasa abeba bi oye ketua ne obi be wia na kidnap no de ne ko hye ba bibi onyini duru 16 na prostitution ni na nipa yande na ye oni kwan bia obefa so obe no so kire se ba bia na wo no na wo fo wo sika kakra nti ye de ne ko school papa nti eduru mmiri kakra bi no a bebefa no kosa no okoso sua ade o se o sa situation ni mu no ni esie ne se na online no o kire nipa ade enya $20 per hour. $20 per hour. On any situation a woman no ntimi ye hwe ya wa ya afna na otimi atua onya $20 a month per hour. Na o say security bit to wa o ye full time onya $10 per hour. Baja what ya say. Wa hunu effort o make here. Enti o so ofa so saa gede sikatim kotwa plane ticket dwane kwe. Abeba bi nso so ono so no ye house girl. Wanko school. House girl a wanko school a wote obi nchi a otua ne ka no. O ka kire ma amen se na katua onfa bi mfa teacher ma no na onkyere na de e wo fie. Finally no abeba no free mu a okoni krom se wa wie training kaliyenti wanya posting no nka ni krom fo nka omobo no. Nka omobo no nipa wo free a school wanko bi da school e ba ne se aprekope. Aha. Enti sania wadwene ye wo enti se wo hwe sania na mekire ya kwanya no binum fa yiyaw mu ne ohaw ne abebresemu timi nya kwanya na bisu namdemu saa enya kwanya enti se o ka kire bi se kwanya pepepe wo ma bia sikani ba one kwanya no ye soronko hiani ba so kwanya ye soronko but me pese me sisudua se sikani bo hiani bo bia wo kwanya nti mamma wo tibia no ntwe won san ntwe nkwankyire nkyire se tibia wo munti wo de wunni kwanya bia because wo kohwe ahiafo ma oma ye adefo a omo ye adoso sene eskafo ma oma ye adefo right abusanfo mamenka wo se nonkono no agba ne saka kakra bi na abo nonkono wo ye fidie eso Adea Akye Abia adwumadi na wutie ne abibiman eso no ye kasafa akwanya eho kwanya ema ya brabo konkan na ebituma ma ya brabo apeja eso na yedi nko ye Regima Johnson na churchere nsemu ala construction for boa ye papa wo ma sem nyina ne se wo ma training wo electricals mu person sua se de tiles se de ye isua plumber for adwuma biodigester abafu tiafi ye besi bi asase kuma bi ye besi ama okama wetima kusua ni nyina ho nimde obi nso na ayo bia ma na wase no a ombeba abehwa siesie ye sidan ton eton sa se wo ye boga fa usika bra ala na onsi dan bi emma enye mede akwa ma ye di asem bia na hade krata da bibia so wasa ase krata da so manso bia ne ho fie krata da so manso bia ne ho wo mo na ebo ya ma ye de nkomoyi abrew ewa fidie so na wotwe bia ya wada ya na watie bi obani mama misa wo se obi nso betimi identify akwanya ama obi ana akwanya obi wo obi betimi aboa obi ama na identify okay yes possible say obetumi ama nipa bi ehunu akwanya nti wo me atwere mu no me say wo capacity to help a lot of people because one
bi wo ha ohia nkranhye because opportunity no you believe when you gidie say onso benya kwanya ni bia unya ebe bakra unhu no nti se nipa no enni sai rehemu no woni mu a obetimi ahye ne dene nti many people need tell them stories, tell them something, give them information. Nti nipa hia information pa na etime bie nani. Right. Esan say opportunities in there e wo ho bi kura nkomo ne bi ne bi edi ne nhyehyɛ. Nti nhyehyɛ ne say sɛnea wasi aye utimwi sɛnea watare wasi ahye no ne the way wasi aye wo ho no exposure obi ye de wo kwanya ne be manipa wofro wo bra fra brochi eba wo ba nyina wa plan se oba abefo wako obeba se why you timi step bi ni wo yobia bi onkan hwe nkyerɛ ni ayen se asesa na dwene obi afreso abrantie me pese me de ne kɔ Accra koye abrantie we suban bi a wo de na di no asema nipa be kan ke se ni obeka che nipa o miss a question kora bi wa wie ka nti won say we have to tell the people, our people say, right, because of kwanya hore wo ho nti no o sora no pana wo pia bisa ho say am I okay nti nipa hwe me expose ya no a say abruchi ne me pa kwa obeti ase say me say de metie madwene ye aha ade bi wo ho Nyankopɔn bo nipa a ehu pa na saa de minim say ye boni o say ye papo akire ne ebehunu me wo bia ka ho oni bobi ani mu an waje age no just within the twinkling of an eye akwa be ye good o ni expose ya no ene ma wo dwene sa woni bobi ani ma akwa be wicked pa me one so na bia na onye wicked nti is very very important to be informed nti as say ye boye ho ma ne kire say tebia ne a onam a oye no se ne osi yo ho ne oyo bia no hwani ye pa se ne be ya ye bodin a ebetimi abodi enti yen so ye betimi aboa binum because obi wo ho a ohia nkuranhye obi wo ho a ohia kasakire obi wo ho a opese wo kire no adamfo ese so fa twen ho firi sa adamfo yi ho right anye sa kwanya bia ba wonsanka yes na adamfo ni was hene wunja no na adamfo ne dia no so all these things are things that I adwuma ya mo wo mi won obetima a kire suban bi obetima dasumbi ban bi edi opportunity bi ba wan hwe ya ebe ye won wase bia udin ne bebobo you can do it in that way until your system here say get into the heart of the people intentionally, psychologically, deliberately, structure sheda wurani pa kumamu yeni abeya ni pa bedo oye ne sa kwanya bebre bro right I mejiri say asama wa boss wa no pay atiefo bebo mo nsema ma opa and then na enunti ampanimfo kasa mu ye ka say kire me yonko na me kire usu pan exactly say we are no ya our phone need time na hebretintin ya be kan asem say se family bi nya bre na o invite me ni fia ana so sa dem kura nyina ba fia I will accept it obi anya prepare na bi obi kura ki say ba kone na nsa bi wo frame wo dotoba nso wo frame me yante nka bi na ka ska na ho aye nka kra no problem but me wo krom ha ya parents are not prepared to I met my information, deep information. Ebe se family no nyina in reality because akra no is so hunu near so ye. Because opportunity no ye won near da home ye nyina na ye won obe create. Nti se wo no o create opportunity na o structure wo di gina so wo demeanor wo costume enya wo ma because na wo can say bia a 3 day na wo kan obi o hot nze nokure mu ampa onye nipa bone ba nso se de wasi yi ni ti waye sempese o la bia wa dro atratra to ni ti ho no obi hunu no aprekope osusu ni se oye nipa bone enti adesua e won komo imu ni se e wo se
awofo ye churchere ye mama om hunu se enema no bi wo ho a akwete the Bible kan ye no etene woni pa ni so ba na wie ye no eyo wo nti no anope nkomo no minim se adesua wo mu ma atiefo pa enti eho no de na awofo betimi aye eba no se enkwada no ho siesie kura ye di pia bonten se be ye opia bonten kura no obi hu no a akwanya bi a ibetimi apia ne de na atomo on say abibiman yan sorry ya ye ho be ye sere pa na ye ho be ye hu anything ni interest sa na say the world even sin bone ye won nchichemu ye wo culture sin ne wo adamic sin ne wo personal sin personal interpersonal no wo na wo yonkontem ne ne wo ye tie wankasa ho right na culture wine no sese ye tuayom ye kofa aman bi ede omode omamamre na omonhyehyɛ na ye de aba ye de aboaboa no akeka bomu a na ye de he aye basa ye wo dressing bi wo hɔ a enka enye bone ba ya mamre no anka sra Sompa FM kofa firi binum hɔ a ye de ewurawurawura mu nti ebasa ye ka sɛ onimde nti sɛ ye betumi awofo no betumi aye ne awo bi sɛ ya ɛsɛ sɛ yan hyehyɛ ya mamre ni ye hyase sua right ye sua ene kasa akra ebu ade pa ni ntra obu ade ne sɛ wɔde amamre no ye adwuma ye mfa ye nsa bonkum entene panyin so ye mfa ye nsa bonkum nkyia onim afi wo kasa panyin ho a ɛsɛ sɛ wo kyerɛ anidie nti onko kasa panyin ho nso ne sisi wa kitane sisi na onen nsa ba kon kitane sisi na ba kon kitane kotodwe na wo kasa panyin ho all those things no nyina no sɛ wo behunu na hunu sɛ ne ɛsɛ sɛ wo ya then you become the real person of that land mpacho what you say it is wo no wo de brain autoda bi a binim timi mistake broyin kura timi de nsa bonkom chia what do you mean broyin kura so broyin kura on kura ne sesen ono se na mamre mo de benkum chia ye de sa so you can't compare American to me because I'm not an American me free American me nye English ni it is o can be kire me a emfa English ni compare me fa me manya me free so na asase a yebo me wo so no final compare me because asase no senia ne tie no eno ne yesese fa so edit na nti ubon so hyi obi a akora e wo free he na ni abue na kire se onim amamre no awofo kora se binom nim ya kasa akora ya asesa no eno ne ye hawo no nti obi obeda amamre no adi e wo ne kasa mo ne yo mu no sa nipa no one ne ye hunu no the true person na over here painful ahia na kaka ya your excellency my hine of near kika obeka mawie na awofo bi antehwe na omobo mo nsama na awofo abo me de awofo bi ka brofo na ya ntiase ya be bobo nsama mo maye mo mambo bi bentra central wantiase we have to resist esisi sisane amane nyina ho kwan na eboa ma ye ne amakoso yo afi opportunity no na ye kasa kana o kan se ewo ba bia o kan se bi kura u twam na obi di nkomo bibi fa wasom a ebetima ye opportunity ede amount na de memisa se sa kwanya na ye hwehwe wo ba bia no edu ba ye nka se wo ye nsekuro u tietie u hwehwea microphone nsem if you are not kiro you will not get more opportunities so one yen sekura unya opportunity bebre na say yeso ya mamra na wo ka ho asesem say nsekuro nye nsekuro no amamre no nsekuro no sane ye kire mu no okoti akoka right okoti akoka ene ne ye friend nsekuro me kohwe di abobra enye nsekuro mbaje wati ase afi nsekuro no binum kiro no uye ade no hwehwemu na ade we kura asking more deep question deep inner deep your question be or be misada your deep questions be no more and no be bre wadwene mu ama watumi aye bibi we don't ask ni nyina ye insecure aye hwehwemu sa na ye ka no nti insecure in this content no ye ne a o bore ahwehwe bibi dia aye bibi ama na boa adasama asetena nti that is the best way okay
enti no ensese ye kasa bi a information wo ba bi enti no na sebio obi personal issues bi na o kope etie say information wo ba bi enti but wo say wo hwe ne a adwen bi kura na obenya wo nu obi susu hu ubisa ne a wo edimu chen wo emma adwen ahodo ankrofo de bema wo no wo betimi de apagya wo de no na bebie akwanya ede ama wo ha enom enti ye ba ye busuam ye ba ye man yi mu a akwanya ahodo ben ne wo ho a ebia ye ni nyamazo. Oh, akwanya no question is very fantastic question. Fantastic. Winim yenhwe many people are hungry. Come the nipa bebre. Start thinking about it. What the dwene come a edibinum ho a opportunity. Many people are crying. Binum esu. Curiosity in ask them why they are crying. There are a lot of opportunities in it. Also, soon amanfo soon abubu amanfo bo bisemu kwanya wo. Many people are hurt. Ya pray binumu ho a omakoma say ya pray omo bisomo you will get opportunity. Afi binumu diabubuo binumu so ti wo say yenya adwuma nye. Nti the problem is say tenase na ye nhwehwemu. Kwaku mensa owo Nkoranza a ye yete ka say ompa adwuma na otetifie otiduase a onye adwuma. Adi interest Kwaku mensa no a ye de ne ko Italia hode obeye adwuma. Se odwene ho na ohunu se ampa Kwaku mensa koduru Italia obeye adwuma de a ene ye betima ma na ye adwuma krom ha. Na bre ne ye nim ma Kwaku mensa. Baje wate ase. Ye ni bre e ma Kwaku mensa. Nti sometimes ma ka mi pen but mon fan cheme do you have say omo ye ni ha omo ye akwadworo meta ka kra say adwuma wo ho nso ye ni nipa ye ni adaje a ye ne afoforo be kasa eno no enni ho nti sa adaje no eno ne ama ye like sa niema no nke betima abo nipa bebre ke betima abo nipa bebre right but ye ni adaje a ye de hwehwe enema emu ne nti a asumasi owote bia ote nti se bia o kan se bia come the nkrofo dey na metimi aye opportunity be na metimi anya afiri come ede obi mu akwanya be na menya afiri come ede obi mu. Oh, then you engage into food production. What is it? You engage into food production. Because it's a kodwom kohwe body abu yemfanya hwe ye betena ase amana asai. So think about body sign e betimi aye no a and say forever na e betumi akora no. Start thinking about it. We are here yet here bia enwene ho yensusu ho yenye bibia e be say na afa beduru bebi no body ye pa yenya. Mbajo what ase. Nti memfa some small ye bi nye body se sie ya bomodena famfie miensa pe sika be 150 million koto solar fridge koto solar fridge fatun wonsu ya obotane se body ba to na hokro ho kama fagu fridge mu pakisa body kwa hase ton bibinu nkura twetwa na ntientia body kwa hase na package ne kama se oton se omu di body pa no omontana they will come to you. Nti it's time. Say ye dwene ho. Nema atwa ye ho ahia no. Atwa ye ho ahia no. Akwanya egwom because come the nipa no dia. Adentra onye kom ho adwuma. Dwene ho ewo team ewo owo mu. God will give you that power to do it. That is our power. To me. Right. Any other information person for akwanya ho ansa na yakofa afrefo no. Yo. Nia make fa akwanya no ho no say. Esan se binum esu binum ediabobo binum eye amanfo hawmu no kwanya wo ho nti no opportunities be bro. 2 esan se nyankopon de niam nyina gu akwan mu amayen nti no o hya se wo pe bibia yo a ubenya wo so no wo kwanya obetimi dia aye ba wa mpe bibia se wo be yo a ene ye tenase
wotena se kwade a eno a se wote wa ne enti yene a nka wo mpesene se wotena se a wonye bibia dwetire a ubehia dwetire ubehia nimdie suku nimdie ansa na watima hwehwe akwanya na okay that's it pa school nimdie no ka education education bribe mu a me de menchekire mu beba na binum so de o menchekire mu aba ne ya compare ahwe education nye ngumasua school ngumasua education ne se ubetumi asua ubetumi improve ni nyame de amawa ewo mu no ade aye bibi ni nyankopon de amawa ewo mu no eno no ubetumi abosoa de aye bibi a ede mfaso baba wi asetena wasetena mu ene ya education but academic issues ne de eno ne ye kwan obafaso a obekai bibi de atwere nsohwe mbajo wate ase aha nti sene etie no yo me da se bebre abusiafo yewura Jima Johnson ena watene nka no ya wada bia oro na ye na tena afidie so na ye kyerɛkyerɛ adwen ɛwɔ dwumadi eso mesrɛ wa wani die mu ye bie ya homa na tom na waba ba kyerɛ wadwen Ala Construction Limited wo mo na eboa ya me de dwumadi abra obesua adwuma osidan ton obetuma to asase amaw owi obema NVTI certificate ubetuma akoye practical attachment ewo ho wo mo na ebo amede bibiman abrobogafo amwo abrochire for sikabra Ala Construction na yensi dan no maw 0598994994 0598994994 ofre na waba program yeso bi waba abekire wadwen enne yakasa fa akwanya ho. Good morning. Fine morning. Me ba cho udini ba bia okasa fi. Minia onia Alhaji Omar Isa ni Nkoranza zongu. Yeda ase mayentio. Minia mbada se watu mama Isa akwanya yi. Na akwanya moka edifa ho no. Emse mitie minia Jima nana nkasa emu no. Echire akonfadi a yankoda efa. Ha esenka awfo na esenka yetinitini yankoda no. Na yambise ho. Bidi asambi yamfanto ho. Enura na biti mu sister station yeka oba no oba ba ware o mu ho bema no obema e ba ware no ho ye cha adwene nyina yi e kire se esum ni nyina kasatia ya na nanam abosusufo kura no omumfo aso na ne hwan no na eye nyame sumfo enura omu ye ya ma sofo bi ma Bible quotation se Bible mu an kasankasa kire se yesi bema no obema edda ba ni bema enna no bi Bible si yenkum sa ni pa no ni nya Kristo ni mi nim Bible but nura o no an kasankasa e ma quotation e wo Bible mu nti na yekum nti ta Bible shemra Bible e nyankopon na no din. Okay yena wasena yemfa obi fro emra abibi mine eso 0598994994 na waba enkomo eso waba be kira adwen. Good morning. Good morning, Nana. Udeni baby okasafi. Nana we de uni ati 21. Abia tu Nkoranza na ba. Yeda ase mayenti wano pay. Na anakai die mani ko le tasho no. Na kazi na mimi sha kuna mama ba kisho ni bila yapo mwele na nota pande. Ma mo le tanju ba kwa ni kia monyina. Yes, yeda ase bebre 0598994994 0598994994 abibi man dwumadie ena waso eguso ne yakasa fa akwanya ho sede be ya obenya akwanya sede be ya ubehunu akwanya na ode akwanya no ubetu ho anamo na ebe ma ade a ohia aboa na ebe ma wabrabo akoso akwanya ena ye kasa ede afa ho frɛ na nso be kyerɛ wadwen wo asembisa bia so fa akwanya ho a ebetima akyerɛ wo mu sɛ ye wabusua mu akwanya wabusua no mu yete o man mu akwanya wo man no mu ntemu aye nam namfofo aye wo nkomo aye die akwanya ewo mu no sɛ ebe ya wo behunu wo no obi kure di nkomo a mo be di nkomo na wie na akwanya bi apiem but wo be de na wahunu ho nkomo na ye die ya
ye pesa on so be kire wadwe na ye hu se akwanya wo homo bia na igina sede a wobesi ehunu no sede a wotebe asitie ansa na wakwanya no ye hunu sede ebesi aye je wadwe nkire sesi a na yaka wo se brajumadi so be good morning. Udene baby akasafi. Samuel Bonsu. Me udin bi wadaroma. Samuel Bonsu. Samuel mayintie wa no pay. E poto masem bi say baako. E be say bi say papa say akwanya ye betimi asua obi dia na. Yo. Because name ma fo aye gba obi timi hwe obi e bia nwumto ni bi wabobɔ na so ohunu na wo sua e bia ono so me fa ne say anene or ni pakro aye dia nyeska but yeso ye pesa ya yesua ntai ni pakro ndi akwanya yesua na. Yo. Yeda asepa na wadwe nkyerɛ akwanya yesua na ne de ode abane won so de ne sen 0598 994 994 0598 994 994 obetima aba program no so na waba be kyerɛ adwen waba be bisa question na yeyiwa no kama ewo ha Adea Akye Abia dwumadie ne good morning. Good morning. Udin ne baby akasafi. Ofa tata driver ni bisia. Yeda asementi ofa. Yo akwanya no wa asama moka no. Akwanya no de o ma obia se anwo bia onye adwuma bia na so onye obi atoka man se ge fire adwuma na tete o te ka wi afa. Eno susu akwanya no de eli wa ma obi a wo ya adwuma ko. O ma obi a onye adwuma ne ya wo ya adwuma nyina. Ya wa akwanya. Yeda say no so there 0598 994 994 na wawura enkomo mu anopei ura mu a yebefa wadwe nkyere enhwe se benya de utwato ewo ha na yemra studio yeme wrap up ewo ha Alala Construction Limited for na ebo am yede enkomo abro. Good morning. Udin ne baby akasa free. Master Junior Refrigeration and Gas Cooker Service Grana Kasejan. Yeda say master mayentio. Na mencho na memo adwuma. Yeda say. Abra bia mo kyerɛkyerɛ na mo ma yete de ekɔ. Right. Na me bi na we de mi bisa o waja wa yeso nkyerɛ ne de esi na ye holiday, holiday. Na mi na ye holiday. O kyena ye Farmers Day. Rana. Asemo Ghana. The Farmers Day. Asemo. Ode ma me fasi onu na ode me mo ma bato. Na break on wa unu ni am pese me kyerɛ ne ye pese be ko. The communicate then I this it no I say do mo ya kakra Farmers Day pa magana. What to aso? Mera say. Ebusafo yemfa ofredwumade no ensi ha enom. Obani yempon na yepon ye obi bisa question wo say ubetime sua obi akwanya. Na o yemfa nto ho say dwonto no bi wo ho a wabobɔ na somade ne ade waye sa ne ma ne de anya sika. Abrante bi tiwa na ono so pese o ye bie. Akwanya de say no besi asua obi kura akwanya. Ontumi ubetimi a mentor bi. Okay. Ba obia wona kwanya. Nia wo yeso ne ubinya akwanya. Na ne wo akwanya mu ne se wo pese onya akwanya bebree ya. Ye won hyehya ahoro bi a ubetimi aye. Ne edikan ya se wo hye no so no se u create opportunity ada se wa create na kwanya bi abeto wa ma wo no. U delay ya obi ba befa because enye wo nko awodia. Right. Opportunity ba enye wo nko awodia. Obia betimi abefa. Mpaje was decisive. Obia betimi abefa. Ne etoso biem. So opese u create opportunity a ensese usro risk taking. Because opportunity no e wo risk no mu. Nti you take the risk to get that opportunity no. Nti eno so wo ho. Right. Afi ye de bre nti central ensese ye waste time e wo opportunity no no. Na nia eka ho so ne say opese onya more opportunity a meet more people. Right. Meet more people, which is networking. Nti se CA se obi ko interview ana opa adwuma bi aye na oni nipa 300 wo that area. Na wa woni nipa 3 no. Opportunity a ono ne wo nipa 300 no benya no ye higher than. Wow ye. Afi focus nia wo pese wo ye no mo wani enkoso na hwe saade no na eno no betumi aboa ma watumi enya more contact. Obani yebeda ase papa ne obre
ɛne onim dia wo de ba bɛboa yɛn ɛnɛ anɔpɛ nyame yɛ adom adase nnɛ yɛbɛsan ba bɛtena se de adesua ne nkɔmmɔ foforɔ abrɛ tiefo nyame nhyira wo paa alright abusuafoɔ nnɛ yɛwura Jima Johnson ɛna ɔbɛkasa kyerɛ yɛn yɛkasa de fa ɛyɛ opportunity akwanya ɛwɔ yɛasetena mu ɛbɛtumi apia yɛama yɛhɔ ɛnom na enema ekoya ebetumi aboa ma bibia no etumi aye kama de amantu wa bruchi na pese esi dama wa frɛ alala construction wo mo eye office number no eye 0540 379381 ebetumi aboa pa co capsules 33A Herbal Center 3A co capsules asana mekan ye frɛ no coco master ye dro tatahwe usisi coco afifiri wo yamatim Koko betima aboa ma bibia akonkan 0546 107 107 Oko pharmacy herba ne chemical shop bia mu a onsa beka bi Courteous Marketing Agency ka wo se bronya we partner wonom na drinks or the abadwa so no yemfa ni bronya no me pa cho bebre ye wo mizo ene ye wo 5G mizo no ye ahodo mienu ye wo de ide amango na ayo ene ye de dia mixed fruit enso ayo unya bia ebebo pa ama bibia akonkan 5G no nso anom de anuaba na de aye mu ode na hode nso wo mu twom afi grapes ka ho guarana ginseng green tea and a grapefruit ni nyina bi wom utu akoton uto bi akofie na akọ yusu bronya ya ni nyina no beba Sompa FM adwuma mu ha ananso se 21st clinic bi ebe okwa obenya bi ubetu nso afre Courteous Marketing Agency e wo 0246 270221 ofra sa number so ebejo so Jomo Herbal Center Dr. Sano Pebra na onye waduro wonamu na abuo malaria na achewo ye wo clinic e wo ho yebetima bo ahwe aye waduro ema yade mema yade yemfa ni nyina mrato Jomo Herbal Center na yemo ye wo Kumase Feyiase Lake kwan no so na Kasoa Fete Kakraba ni nyina mu no ubetima afre 0244 043 110 oni yentu anamon Grace Gas Medical Supplies eguso aka wo se eba na pomuden ho neema oni nyina bi a oton first aid kit or plaster cotton wool surgical mask ene ayaresa bia ho neema nyina no oton bi e won Nkoranza ha enom ejira kwan ya so ye ne eye Star International School dia ni hwe 0200705528 ene wo mtu anamo eye sikamania Bojebo Ventures ena wo kro sikamania wo phone so 30 go cash